okra with me gon kind na fi aso de se be police for your boba nyara Ghana ba mo nyara na mo de nyina aba da nim de se mo ba o be chama na eso bokura aba man share de enka headquarters agu aha na ya se ne baba ba share de enka headquarters na agu me share na say headquarters na besi acha me wo se me da ya se baba sure na adwuma pa wo mo ye sure itru me na na ba ye wo ne nua no adwuma pa prosi ye wo Ghana man house me da wo mo se papa sure so to for say no so no do baba ye no do mas papa titru na ba ye se me dwuma mo di ne gama mu ha Ghana man mu ha no enka bo mu a do mu nyina ka bo mu sa de ba ko na mo ye sare me na mu nyama ta na chi no mo so do mas yi papa say yet prosi nka yet nka wo ye fie ni ba bia sure se o hia prosi nka no yet prosi nka ye fie mu ene ba bi yet nka ni papa e hu se prosi fo ni sure se e hu se prosi fo dwuma die no e koso papa ne mo kasa mbro ne kasa mo se disability yanko school denti eni me disability e bi ne ye kan ye ne de ye hunu bi se be kan mo de kasa mu a disability no se be abo de kasa se ye hunu e de ye hunu bi na ni nyina ne se she pa a mo ka bo mo ye na Ghana ma be ma mo asumdue ne nkoso aba se nyina ne se be she pa ne nka bo mu se be ya Ghana ma de asumdue ba no wuduma mu de so no ni papa Ukraine soja for the nkiyembem na prosper na nka Ghana asumdue she mo nsa wo ye wo mai mu hase se the criminal soja for the nkiyembem hwe asumdue pa no a pose dwuma no na mo hwe ma asumdue pa no tue papa nyina no e ba Ghana ma mu to the agency e kokon so bi be free baby ba na nka asoja ko aba se ba to se be fun bi ba ye kokon a ina se be asoja for the wo fo mo ba mu nti na na ba yan hyehyɛ pa mo de atokɔ mu ama na ye nyina ye hu sansa prosi no sɛ ampa ye adwuma no ana me da mo se mo nto aso nya na saa ma bia se ampa no na ba ye yezo to ye papa ne ne ma se be ampa mo se prosi fo dwuma die ya mo ye so eni mo se hyehyɛ pa no e ma ye tin ka se prosi dwuma no de asɔre no eno asida eno de da mo se mo nto aso mo nya saa de no e mfa se be mo mu akwa mu ma se prosi dwuma no sebe mo penso no enye so bokura ampanyin de adwuma no ba na wo ne mo bi ba me ka chance wo no nko antimi nye na mo ka ho boa no mo panyin de adwuma de no she ne nsa na wo ba na ho wo sebe wo de di chero ka nse de bi ene ono nko antimi nye di se na do fufu nyinara ka bo mo ni adwuma ma sebe o ka mo nyina bom sa me ka chance wo fa ho brase so ba wo tu no fo Tell us of our Brazil, a man in 7 call for Colani before me. Zam catchers from Medipene, the Amano and Sasano. Like a chance, so with him, so sit here, una home Brazil, Unibu Gutano, Nemum, or Medipene, the Amano and Sasano. And say Nipa and Chen and referee, the Braco, the Chim and the referee. Jana, said Nipa and Chen and the Braco Chim, no refuel, as would have been so sit here. So we dey me hu so asesa se bi so kasa se che no no wo hu se na no asesa kura on to asesa na mo nyina mo fa do na yi nta wo se se do a che no wo se be wo tu fo no futu afa to asesa na kro ye no do no aso se ka che wo no eno se bo do nyina fa tra se nhyehyɛ ya am de ba ponko na me hu bi okuma se da no ti bi so a ye de be che mo ha se ya mo de ba ponko kwa no hu bi okuma se ada so na ti su ya de be che no ha no moto Abraham no na kuma se abonte so ha se ye be moto be sa ha no kuma se temo bia be na ede nam ha am ya ante kro no se be afi wona na no da no wada se be wan set ka boni bia o me ante